Agya ɔde bɛnya no, ɔkɔ so mu wia no nya akra na ɔde akɔ akɔdi dwa na ɔde ama ɛyɛ agya ɔde akɔ aduane wɔ fie na agya ne mma ne ne kunu ne kunu yare ɛda hɔ na agya wɔn nso de akɔ akɔ aduane de ama no. Ɛno Nana Boama asɛm no kaa n'akoma ɛna Nana Boama ɛte asɛm yi ɔsi dɛbi ɛna yɛmfa ne nɔma ɛma no. Ɛɛ yɛde nɔma no maa no no maame no koraa ne n'ani koraa na sɛ yɛde nɔma ama obi ɛbɛn wɔn sɛ ɔsi biribi asu ɛwɔ so. Ɛhɛn de osu wɔ so. Maame mo mo akye. Bakyɛ bɛn afidie no kasa gu mu amanfoɔ ɛnte wo nka. Ɛhɛn ɛɛ kasa gu afidie no ma mi. Mo akye. Na ho te sɛn? Na wo din de sɛ maame? Maame sɛ wa. Ɛɛ kasa ka bɛn bɛn ne kasa gu mu kakra na amanfoɔ nte wɔn yie. Ɔbaa sɛ wa. Na wote he maame? Wote heman? Na ayi okunu nso wɔ heman hɔ bi, wo ne kunu ɛna wɔ ɔhɔ na mo mo wɔ ɔwɔ heman no. Ɛde adwuma na woyɛ? Na yɛahyɛ ase na yɛhyɛ abira no ase no deɛ na yɛwɔ akura na yɛyɛ fu. Me deɛ na mewɔ ha me ne nkwadaa no wɔn deɛ na wɔwɔ kwae mu nti wɔdɔ kookoo dua kakra nkakra saa. Bere bi na ɔbɛka kyerɛ me sɛ n'ani hyehye no ɛha no pɛ nti mɛ adwuma no a ɔyɛ no ɔnhunu so koko no nso ɔdi kan yɛ ama no awu na ɔsan mintee no but sɛdeɛ ɛsi yɛ no ahwɛ adwuma no ɔntumi nyɛ na mesɛ saa ne ɔmmerɛ kuma se ne yɛmfa nkɔ hospital. Yɛkɔ hospital maako maako nkono ne nyinaa yɛkɔ a ɛduro mu asɔfo deɛ yɛntumi nka ho asɛm. Bɛde ne ti a watwam anso ɔmo sɛ wanya glaucoma. Ti biribi de glaucoma. Ɔnyɛ glaucoma. Ɔnyɛ glaucoma. Ɛsɛ glaucoma no yɛ sɛ n'ani no nyɛ ade a obehu biribi abiem. Ei, kwaku deɛ aba ni. Ti ɔmo maame de ne kɔ baabi ani. Ekɔyɛ operation. Amfa. Ekɔdii hɔ bɛyɛ sɛ 1 week. Operation ni mpo deɛ nka ɔmo anyi sika. Na ɛho nnuro a na yɛtotɔ no. Beginning no nso yareɛ no bɛba no week biara na metɔ aduro 1.5. Na ɔtwe biara metɔ no saa bɛyɛ 4 years. Na afei de ahoɔden no na ase. Nti emu na kyerɛ sɛ mede kɔtontɔn bɔɔdeɛ a nkakra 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 nkakra. Na bɔɔdeɛ no wokɔ akura ase na wokɔtɔ a ɛduru season bi wɔ hɔ a ɛho yɛ den. Nti nkranfoɔ no ba na sɛ wonni sika a afuofoɔ no ɔmo mfa ma wo. Ɛsa bere wode kɔ Facebook yɛ maame a yɛsɛne madaworo ma mo sɛne ne sika no ɛna ɛkasa no. Ɔmfa ɛbɔɔdeɛ no ɛma wo kye sɛ wokuta sika. Nti ebi wɔ hɔ na ɔhu me mmɔbɔ na ɔde abrɛ me bɛtɔn a na manya kakra. Nti baa sɛ mekɔ afei na menya bi. Nti da koro mebaeɛ sister bi wɔ hɔ na ɔse sister me ne wo bɛyɛ adwuma. Na adwuma na me ne wo bɛyɛ no deɛ nyɛ me mfa soɔ na me ne wo bɛkyɛ. Na mmom woboa me ne ɛtɔn a mɛma wo bɔɔdeɛ. Na mama kakra nso akɔtɔ aduane na ne papa no akɔgyina me sɛ mate. Nti me ne no aso mu a mfa nsa aka bɛyɛ 1 month na 3 years. Mfie 3 ɛna ne na yɛ saa maso mu ɔkɔyɛ ɔkɔyɛ kakra ɔkɔfɔ bɔɔdeɛ no ba ɛhɛn na ɔde ba na wabɛso ne mu akɔyi nneɛma no ɛwɔ kaa mu ɔpake ɛɛ mɛ mahu sɛ sɛ mahu sɛ ogye si na ɛhyɛ wɔ no. Nti yɛtwe ara na yɛde gu ha na yɛkɔ a tumiri bi a na wayɛ me gu tumiri nso ɔsɛ na anyɛ yie. Ne nyinaa mu no mempa aba. Nti da no a yɛde hu mu mpo deɛ kyɛ sɛ menwene hwee menhunu hwee na kasa ne ne nya mu nso so tam a yɛfiri akuraase no a yɛbaeɛ no papa no baeɛ no medeɛ na mewɔ ha na mete abusua fie bi mu wɔ Asoa na na yɛdɔɔso me ne me mma no na papa no bɛyii yɛ nti yɛkɔtena fie bi mu yɛtena fie mu bɛyɛ 3 years mebaeɛ na me obi ka kyerɛ me sɛ ei sister mate sɛ ɛsɛ mo fie a mote mu fie wura no watɔn ɔtɔn fie no se han ɔka sɛ na meyɛ mahye me na mede mba bi nso kɔ SS na papa no nso wɔ akura ɛna me sɛ ɔtɔn da bɛnka watɔn asɛnka yɛ ne papa no nso fie wura no nso ne ne mma nyinaa na ɛwɔ fie hɔ ne ne yere nti na me mengye nni sɛ fie no watɔn. Ɛpatɔ deɛ kɔ Facebook wokɔ a wobɛhu yɛ maame no. Fie no watɔn da. Afei yɛnkɔ mu yɛnkɔ ɛwɔ hɔ a na fie wura no baeɛ deɛ watɔ fie no ɔbaa no sa madam ade na moha me saa saa dɛn ɔse matɔ fie no bɛyɛ sɛ 5 months koraa akyi a mede nhyehyɛeɛ a ɛwɔ ho nyinaa ma mo fie wura sɛ da sei na mɛba abɛpa fie no so ayɛ ma mo ayɛ na adɛn nti na moda so sɛ yɛ koraa yɛnim nti mesrɛ wo. Ma yɛbɛyɛ 3 weeks, yɛmfa mpɛ baabi ne yɛmfa. Ɔse da da koro ahomakye yɛda hɔ bɛyɛ 4 o'clock deɛ, ehu yɛn ano sɛ bi wɔn pa daa no so gidigidi. Hey. Gidigidi oyi da no so nyinaa nkyɛnsee abere a ne yɛn nyinaa yɛn ɛwɔ fie hɔ nyinaa ɛhɔ ne pa fie wura n'ama nso ka ho. Oyi yɛ he na yɛkɔ saa tam deɛ, ne m'ani abere nti mede me mattress me nenam mehu wɔ yi a, na mede m'ade akɔto kakra kakra saa, na mfrɛ papa no sɛ, "Kwaku, deɛ asie ni o." Ɔsɛ amɛba no ehu ne ɛbɛyɛ. Nti mewɔ hɔ a, na sister bi frɛ me na ɔsɛ, "Sister, hema hɔ a mebɛkɔ yi ni, yɛwɔ dan moto moto hema hɔ na hɔ yɛ new site na dan moto no yɛ a ɔmo nwie, nti sɛ wobɛtumi akɔtena bi mu saa deɛ a, nsa akɔsoa mɛkɔ." Dɔprapra no bi. Akɔsoa mɛkɔ adeɛ aduro de mankɔ a. Maame ne ho ɔfɛ paa o. Wa wohwɛ no wɔ Facebook bi a, muhu sɛ maame ne si teɛ, ne ho ɔfɛ paa, ne ho ɔfɛ. Anam sɛ akɔsoa mɛkɔ saa da a ɛbaeɛ kɔwura fie bi mu, efie no afuaa ma ɛdan no adeɛ a ɛyɛ ne sɛ yɛabɔ so nko a yɛnyɛ ho hwee ne fuyɛ no awura mu. Ei, na me ne me ma no baa bɛma Kwamena sɛ, "Ma ɛbɛyɛ ne dɛn sɛ yɛbɛtena mu?" Ɛso ɔse ka dodɔ hɔ aa, obi efie bi a bɛn ho biara si wura mu dɔɔ na mehyɛ mu duadua ma ɔloba nti na pono n'ano mpoma n'ano. Yɛtena so mu saa 4 years. 4 years yɛnsɔ kanea da, yɛda mu, yɛte mu. Ɛpono n'ano yɛde plywood bi na atwɔke no, nti sɛ mema no baako na ɛbɛpia na oyi asɔ pono no mu ne yɛakyea yɛ ho saa nkakra nkakra nkakra. Madam Roma, sɛ munya mu tie asɛm a wɔka no, ɛde ɛma ne ɛbrɛ wode kɔ Facebook. Nti da koro wobɛhu no. Ɛwɔ hɔ na ɛsɛ tutu hɔ yɛ hɔ nyinaa wie no, sister bi maa me nneɛma sɛ memfa nkɔ so aduru, nti yɛ last but 6 na ɔfrɛ me no, "Sister, efie na mo san akɔtena mu no, mate sɛ ɛsɛ fie wura ne sɛ ɔba abɛyɛ ne fie ne yie, nti ɔsan abɛtu mu." Ei, fie a madodɔ ho a mayɛ ho kama no a, sister faba tɔ ɛpono ne sɛ bi nso de faba obɛhu yɛ. Mefa taxi driver bi da no bi, obi maa me ne maa me de kɔɔ wankyi, nti meduru anadwo mebaeɛ, taxi driver bi na wɔwɔ hɔ, ɔde me baeɛ. Ɔbaeɛ wɔ sɛ, "Ah, madam, nti ha na wote?" Na mesia wɔ sɛ, "Woboa?" Na mesɛ, "Ampa, mema wɔ dan mu hɔ." Ɔsɛ, "Ah, sister, ama me werɛ ho papa, ewira wɔ mu na ne nkwadaa no hyɛ." No mesia na ɔkɔɔɛ, nti na sɛ yɛmu adwuma ne yɛ ebi kora yɛbɛda no, meba baako tumi kasa ma biribi ne nam me ho nwunwunwunu. Bɛhwɛ, ɛte sum mu o, da a nkɔhwɛ bi a wɔwɔ. Nti Kwabena yɛ din na wasɔre nti bi a yɛpam ɛyi torch ne yɛde hwɛ ne ho baabi a ɔkɔ akɔhwɛ na yɛn kakra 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 na yɛku no. Nti wɔ hɔ no yɛkum saa mmiɛnsa ɛwɔ efie hɔ. Ɛsɛ efie atwa yɛn ho ahyia nyinaa, ɛda amono a wɔn asiesie wura mu a wɔn nya mɛtena mu, nti hɔ afu serɛ ne adeade. Ɛnea woba hema na mkɔkyerɛ hɔ a meyɛ adwuma adene wɔ hɔ ankasa, dua bɔɔdeɛ ahyia nneɛma na papa no bɛtu yɛn na yɛsan akɔ next house. Ɛno nso the same thing, ɛno nso yɛ dan mono na yɛnɔɔ mu saa sɛbe da a w'anim a ayifoɔ agya nan wɔn a wɔn hyɛ nhaban bɔne ɛhɔ na ɛdan no mu na ɛsɛ fie hɔ no na wɔn nso kɔtena wɔn akɔ toilet, nti wɔn wɔ toilet mu sɛ, "Ei, mi kunu sɛ kɔ so ya ɔbaa na ɛyɛ adeɛ wɔde nsa yɛ adeɛ a, adeɛ no bɛyɛ ade pa, ebi koraa ha na ɛbɛboa yi." Ɛno mefa soso ɛserɛ no mede wɔ ase a na mɛkukuru de wɔ ase a na mɛkukuru saa na yɛpra hɔ nyinaa na yɛtim. Menim fie no wura up to date, mete fie hɔ nso menim fie no wura. Nti brother bi na sister bi ka kyerɛ no sɛ sister bi abɛtena fie, wɔyɛ adeɛ paa, wɔbɛyɛ ofie no yɛ ama ho, na ɔsɛ mekura fie no nyɛ me deɛ, mebrɛ adeɛ a sɛdeɛ hɔ asi afu no, menyi ni sɛ ɔmo bɛtumi atena ho. Na ɔsɛ maame no deɛ ɔbɛyɛ, because deɛ ɔbea a ɔkɔtenaeɛ no wɔyɛ hɔ yie, nti ɔbɛyɛ ampaa. Ɔbaeɛ na madɔ hɔ ayɛ hɔ kama na black office, "Ah, sister, mɛmo atena fie ha." Nti metena hɔ bɛɛ 5 months, 6 months na brother bi nso bɛka yɛn ho. Ne nyinaa ne yɛte sum mu. Ɛhɔ deɛ wɔbɛmaa me pono te sum mu a yɛte mu ara kanea asɛm deɛ bosome nsia naawɔtwe mmienu na me ne me mma yɛnware samena da. Yɛdidim didim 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 didim. Afei deɛ na kyɛ sɛ ayɛ dene. Na me nso meyɛ forceful, m'ani ha adeɛ. Di me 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 memfa ho metumi kɔsi obi nneɛma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a da biara me ne nkwadaa no ebedidi. Wɔn sɛ me ne wo kasa yi sɛ wɔn bɛsɛ de kɔ nhyira wokɔ wokɔ fe wokɔ Facebook a nhyira wobɛhu no. Wɔn sɛ na ɛmaa ne si bibrɛ ɛhwɛ ne mma. Nyame adom na me ɛyi madam no a efie no yɛ ne dea no bere a ne baa sɛ wɔn bɛyɛ fie hɔ nti wɔka sɛ wɔn bɛyɛ fie hɔ no yɛm hyɛ me yɛkɔ fie mo bɛyɛ fie hɔ na mo bɛtumi ana no so daabi ɔno korɔ ɔte aburokyire onya ma wɔ dan bebree ha no deɛ menyɛ sure sɛ ɔno akora ɔmɛtena ha nti yɛn deɛ mɛnwɔre sɛdeɛ wɔsi ayɛ fie a ne wɔn abɛyɛ china doors ayɛ wɔn incomplete but wɔn asiesie hɔ aka tiles ne adeade a wɔn nso wɔn ba abɛyɛ a emu ara na yɛde te nti na anom baae nti yɛn yɛte hɔ no buro nya deɛ meme ne me mma yɛnim sɛ bɛbɛ o sɛ mma o kɔso yɛnim anigyeɛ biara ɛwɔ yɛ abrabɔ ɛne saa naano. Oh, kafra, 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 nsu, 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 nsu. Kɔ nhyira, okɔ nhyira, eh, Facebook, okɔ nhyira, wobɛhu ɛyɛ eh, maame ne ho fɛ paa. Ɛsɛ nhyirafoɔ ba, mhm. eh, Central Market. Wɔn ne yɛbɛdidi nkɔmmɔ bebree. Ebisaa me deɛ me nso ɛha me. Mekae. Menna mpo nso ho daeɛ. Menwene bi da. Kafra, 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 kafra. Nti sɛ mbaa ha a, papa no menim no sɛ bɛ na agya manson. Saa ɔno agya manson nim no ɔho. Ɔno true agya manson no ɛna maa me nsa ɛka neɛ m'adɔfo de maa me nyina. Nti obi biara a wonam saa adɔyɛ wei so ayɛ ama me ne me mma, ama me nso Buronya yi, yɛ fie yɛyɛ anika. Na me nana ka kyerɛ me sɛ, ah, ante, ɛna yɛn nso yɛakɔ Buronya yɛ ase bi. Kafra. Menim. Daa ne daa biara yɛhyira wɔn o. Meda na mete m'ani am si adom nyame. Animonyam nka ho. Maa na anwene mansusu da. Na nka me nso me ne hwan? Na agya manson no deɛ mennim neɛ me mɛka de akyerɛ ɔne n'abusua. Me ne m'asefoɔ nyinaa da no ase Israel nyame. Yɛ a wɔyɛ ɔte asefoɔ Nyankopɔn. Ɛɛ mo yɛ kɔ Facebook maame ne de ho ato fam kɔ Facebook kɔ Facebook. Hwɛ maame na ɛda fam na wɔresu no. Ɔda aseɛ kɔ Facebook ɛɛ eh, fa to ne so wɔ fam hɔ. Ato ne so ɔna ɔda fam hɔ no kɔ Facebook ɛɛ ne kɔ Facebook ɛna ɔda fam no ɔmmunimuni ne ho. Ɔsɛ ɔda ɔda nyame ase ɔde nhyira ma agya ma nso. Ɔda fam ɛna ɔmunimuni ne ho. Ɛɛ fa kamera no to ne so wɔ ɔma amanfoɔ hwɛ ɛwɔ fam hɔ. Mhm. Ɛɛ ɛɛ fa kamera no to ne so. Mhm. Ɛna ɔda fam no. Ɛɛ ɔda fam. Ɛna ɔresu. Ɛna ɔda fam ɔda fam ohunu bi da. Ohunu bi da. Ohunu bi da. Ɛhɛ ɔna ɛde ma no abusua ɛna ɔresu. Ɛɛ kamera ha very good. Bàtɛ hwɛ kamera no ɛna ɔda fam no ɛna ɔmunimuni ne ho no. Ohun ɔmunimuni ne ho no. Ɛna ɔmunimuni ne ho no. Kɔ Facebook ɛyɛ nhyira 104.5 FM Facebook kɔ hwɛ. Ɛhɛn. Nam ase. Oh. Mhm. Sɔre ta akonnwa no so ma me. Ɛhɛn. Mm. Bɛta akonnwa so ma no. Wobɛsɛ hu agya manso ɔhu. Ta akonnwa no so ma me. Agya manso wobɛsɛ hu no ɔhu. Mamu akɔ hu wate. Mamu akɔ hu agya manso wate. Nyame nhyira obiara. Me nua bɛrima bi frɛ me wɔ Italy. Wɔsi yɛfrɛ no ɛɛ Joe. Bi ɔno wɔ Switzerland. But brɛ nu kakra na aha. Bi ɔno wɔ Switzerland. Ana Gebra ɔno nso wɔ Italy. Na baako deɛ ɔno nso wɔ Italy ɔsɛ yɛn ama me mmɔ ne din. Meda wɔn ase na baako nso wɔ Germany. Ɔsɛ yɛfrɛ no ɔsɛe akwasi sɛe. Meda no ase me nua mɛma nyame hyira mo. Awurade ma mo na mpem boɔ da baabi biara a mowɔ no. Na mpem boɔ da ɔnkora mo ɛwɔ ne nkwadeɛ tabaa so. Mo adifire mu ne mfi bɛn mo akwantuo mu nsɛm. Sɛ mpo mo nkrataa nsɛm na ɛnyɛ yie a Awurade fa saa adɔeɛ wei so. Na wɔnyɛ mo nkrataa mo biribiara nkɔ dwoodwoodwoodwoodwoodwoodwo biribiara a wɔma me so na ayɛ sɛdeɛ metie meda mo ase meda mo ase ɛda ase ɛɛ agya maa nsono hu na bɛhu no hu no hu kasa gu afidie anim mpakyɛ daabi ɔbaa ɔmo baa hɔ no mehu sɛ ɔno anaasɛ biribi saa nti mehu na mehu hu na hu no Okay. Atiefoɔ mede aseda ɛmɛma mu nyinaa mama obi asere mama obi asere mama obi asere ɛnyɛ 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 ne pɛ mama n'asere mo de aduane ahyɛ na n'ano san sɛ yɛhwɛ brɛ a mmaa no mu bi brɛ brɛ no bi brɛ wahwɛ sɛnea n'asɛm a wɔsi kaeɛ ɛna ɛbaeɛ ɛɛ wei onyame me maame nti. Mhm. Kɔ wɔn akyi dwa sɛ bi mi ne kɔtɔn nneɛma. Bàtɛ kasa gu apɛ afidie na kasa. Yɛba no mhm. na ɔtɔ baare ɛmaa mi mɛgya me ma no hɔ mɛduru anadwo paa bɛɛ ten mɛduru fie baayɛ nso yɛ sogya mɛduru yɛ no mɛhu sɛ mba baako wɔ sogya sɛ nana anadwo deɛ woyɛ dɛ paapa. Ɔse ma kɔm de me nti mentumi nna na mese mebɔ apesie no mɛgya obi na mekɔhwɛ ba bɔɔde a me ba no si so aduane koraa nnim afei na n'ahane na abuiɛ na akwadaa asɛm wɔtete bɔɔdeɛ ne saa ɔde gu siriba mu baa na mese nana to gu na nyɛ mmɛnoa dua bayerɛ ama mo mmɛnoa bayerɛ ama no Da a yɛdidi na abɔ 12 nya ne me ma anadwo 12. Ansa na wɔdidie. Ansa na wɔdidi. Nyame nyame bɛka wate nyame bɛhwɛ mo ate hwɛ mmaa no mu bi brɛ nti yɛka a yɛne bi hɔ nom a mu nhunu ɛni sɛ maame ɛka n'akosɛm no ɛwɔ hɔ nom no ɛɛ mebie ahoma no atum kakra na yɛ maame asɛm ka no ɛɛ mebie ahoma no atum kakra ama 03220 83581 83582 83583 ɛne ebi wɔ ha nom a ɛɛ maame no pɛ sɛ ohun agya manso korɔ Ɛwi a mede bakɔkyerɛ agya manso na akɔda agya manso ase ɛɛ ɛɛ mɛ mede no ɛba akɔkyerɛ agya manso na mama ehu agya manso korɔ na akɔda no aburokyefoɔ no. Ɛhɛn. Bɛrima bi wɔ hɔ ne ho dwo paa ɔmpɛ ne ho asɛm ɔno akora ne ya na ɔboaboa yi sɛ kwanya bi ba a. Wɔn fa no san kɔ. 03220 ɛna maame ma sima bɛyɛ akra mi fɛn fanfa ahoma no wi a na mɛma akɔ hu ɛgya maa sɔ korɔ na ɛɛ maame kɔ ahoma no so hello hello. Very good. Very good. Uh, Nana Boamani. Aja. Oh, Nana, eh, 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 wo nuabaa obi biara ana eh, ɛwɔ ɛwɔ ha no eh, ɛnɛ ɔma ɔma esu aba eh, ɔma esu aba ɛsɛ ɔda fam. Ɛnɛ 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 na mahu me nuabaa na. Ɛnɛ na wahu n'anim wahu ɛwɔ ɛwɔ Facebook. Me ho nfa me wɔ hospital. Ɛ o da hospital oh kafra. Mekaa ho asɛm no a, na ɛsɛ metumi tra na mehwɛ no Facebook live. Ɛɛ. Ahoɔden bɛba. Me nua baa mpa yɛ ɔbɔ maa me koraa. Menim sɛ brɛ na aba mu nti mebɛdwedwe me ho ma nti no, me so nua baa no sɛ menka n'akoma nto deɛ me nua bɛrima ahoɔden wɔ hɔ agya. Ɛɛ nti ara. Agya wo deɛ. Yoo yɛda ase Nana Boama ah, Nana Boama ana ɛhyɛ aseɛ ɛna amanfoɔ ɛde bi ɛto so de ama no bàtɛ foforɔ ma mi 0322083581 83582 hello. Hello. Ya ɔgɔlɔ. Ɔgɔrɔ n'ankasa ni. Aberanteɛ wɔ lash ni o sɛkyerɛ kwame ni ba. Ɔgɔlɔ anɔpɛ yi maame maame ɔgɔlɔ mi sɛ maame ni su na ɔso su. Ɔdɔnkufoɔ bi se mɛni na o. Me Nyame a mama so nnɛ. Ɛyɛ nokwareɛ aba wahane. Mani no ho. Me Nyame ama masew nnɛ. Oh, ɔbɔlɔ, Nyankopɔn nka wo ho ɛwɔ Yesu din mu. Amen. Meda ase pii. Fa foforɔ ma me. Hello. Eh, fa foforɔ ma me. Hello. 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 Jama Somachi. Iye so maame. Maame yɛ awasɛm a ɔka ne ma deɛ yɛ ahyia o. Mhm. Bro nyɛ nka jama so mi ku mi ho. Ɔso ku ho adɛn maame. Jama so bro nyɛ obi awi akokɔ no na me nenam papa ne na kwase dan na me sesa nkasa egu fam. Oh. Na me de bɛyɛ deɛ ti na me de kuru de sɛ di. Na me nam na sɛ nkurɔfoɔ sɛ me na na bɛwɔ. Na me de adwale de deɛ sie ma. Deɛ bɛdi kura na ɛwɔ de. Ɛyi maame ɛɛ mewie a mede me nɔma mɛma wo na me ne wo akasa ɛwɔ wafrɛ me ɔf ɛ wate. Ɛkyɛ ɔba mpemfoɔ bi ti ne kɔ hospital mpo. Ɛɛ mede me nɔma ɛyi mede mede me nɔma bɛto dwa ewie a na wafrɛ me ɔf ɛ wate. Ɛɛ kafra nsu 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 mesrɛ mu ɛɛ ɛdɛ ayɛ fa wofrɛ ma me ewie mede nɔma bɛto dwa na wama afa hello. Hello. Good morning. Morning. Bàtchọ́ mi ní ẹ̀ṣẹ̀ yìí. Yɛfrɛ me Nana Kofi, mekasa firi Afidwase. Afidwase, Nana wadaworo ma ma me tie ɔhene. Ɔbɔlɔ wayɛ adeɛ, Nyame nhyira wo papapapapa. Aseda Nyame dea. Because nea woyɛ no ɛkyɛn Nyame adwuma mpo. Nyankopɔn bɛkɔ so ahyira wo paa. Meda ase. Na yɛn mu binom yɛpɛ sɛ yɛn nso yɛnya nɔɔma no na kakra bi a yɛbɔ no yɛde ama maame no. Na mpɛ bisa sɛ ne nua anaa ne kunu anaa ɔno nso ne ne nua no ɛno nso akɔsi sɛ na sɛ mmoa bi a yɛmfa mmoa wadawoma. Hmm, ɛda ase. Ɛɛ, ɛbɛ, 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 ɛbɛnfo mo bɛte na ɛɛ, ɛnɛ, ɛɛ, anɔpa yi, nnipa pii ani ani so aba fam. Wafrɛ ma me. Wafrɛ ma me. Awɔ, akɛte. Ɛɛ, hello? Hello? Yeah, wafrɛ ma me. Ɛɛ, hello? Hello? Yeah, mpatsɔ na ne na ahyia yi. Ɔgɔrɔ. Ɔgɔrɔ nankasa ni. Shalom. Yɛ nua. Frɛ me Charles Latte for ɛdɔm kɛse fi Kotwi. Eh, Charles, ma me tie wɔ. Ɔkyerɛ maame no sɛ ɔnka n'akoma nto ne yam. Na Nyankopɔn nim kwan ɔfa so ɛboa wo biara. Kakra a mɛka kyerɛ ne sɛ ɔnkura ne gyidie mu na Nyame ɔsom no no ɔnyere ne ho nsom no yie. Nea aka ɛyɛ Nyame dea. Sɛnea da bi ɛka yɛn nyinaa yɛsom Nyame o, but Nyankopɔn Ɔbɛboa obi a ɔde nam obi so. Nti ɔnnɛ, ne boafoɔ ne Agya Manso. Nti ɔno deɛ daa ne da nyinaa no, nea mɛka kyerɛ no sɛ ɔbɔ mpaeɛ a, ɔmmɔ mpaeɛ ma Nyankopɔn, ne boafoɔ a Nyame ayi no ama no no, ɔmma no ahoɔden, na daa ne da nyinaa watumi de aboa no. Meda ase. Yɛda ase eh, Charles eh, yɛda wase pii obibini takyi eh, ɔse ɛyɛ eh, nhyira eh, onyame nhyira agya manso eh, nhyira fm ane obibini takyi aseda ɛne wo deɛ a so message ade abrɛ no eh, ana Patricia Frimpong ɔse eh, eh, maame no ɛnɔma ehia obehia maame no nɔma okay hello. Hello, Ɔgɔrɔ baako pɛ. Ɔgɔrɔ nankasa ni sɔfo Martin Adankwa Ame. Papa, asɛm yi ma me twe bebree ka sɛ sɛ nipa sɛ ɔkɔ ahokyerɛ bebree mu anka wano aduro mu. Dabi da. Bibia wɔ ne brɛ. Bibia wɔ ne brɛ. Sisi maame bere so yi ɛna na wasere. Wasere. Nti ɛhyɛ yɛ nkuran sɛ sɛ ɔkɔ haw mu ɔkɔ amaneɛ mu a fa wo nyina hyɛ Nyankopɔn mu na nya abotrɛ ma abrabɔ. Na ebere sɛ mu no Nyankopɔn bɛkasa ɛwɔ abrabɔ mu. Nyame nhyira wo papa. Meda ase Monyɛ ɔkɛse. pii. Bye bye. Bye. Meda ase. Meda ase. Eh, hello. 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 Yeah, mpatsɔ mi ne na ahyia yi. Jama nso, Gyaakye de hyɛ Evans. Evans, Ɔdawuruma Evans, maame tie wɔ hene. Jama nso, Nyame nhyira wo. Aseda Nyame dea. Ɛnɛ Mpanyimfoɔ bu bɛ bi, wɔn se nam dua so na ahoma hunu soro. Na ahoma hunu soro. Mate bɛ no ase nnɛ. Wama maame yi anigyeɛ ne ahomka aba n'abrabɔ mu. Ne nyinaa ɛnam amanfoɔ so but wo na wokyekyereeɛ. Nti Nyame nhyira wo bebree. Nhyira FM. Adwuma no nkɔ so. Mo workers nyinaa mmoa mo. Yɛda ase. Yɛso yɛda ase pii. Hello. Oh, Achiko. Hello. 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 Yeah, but I'm in next year. Ɔsɔfo Abraham Adase Dompasi o. Yeah, ɔsɔfo Adaworo Mama mi tie wɛ. Wɔ deɛ mekyia wo na Makyerɛ wo sɛ ɛnnɛ da yi ne naawɔtwe a yɛhyɛ afe yi ase. Enti meda me Nyankopɔn ase sɛ wahwɛ me ne m'asafo mma ɛyɛ Living Grace Temple asafo mma a ɛwɔ Dompo ase ne yɛda so te aseɛ. Na wo Ɔgɔlɔ nso so, Onyankopɔn ahyɛ wo den na woda so yɛ adwuma bɛsi saa mmerɛ yi. Wo ne nhyira presenters nyinaa no, Onyankopɔn nhyira mo nyinaa. Nyankopɔn nhyira meda wo ase. Ɛda ase pii. Bàtchɔ fa foforɔ ma me wae. Hello. Hello. Bàtchɔ wɔn na mi ne na ahyia yi. Nkrumah Atosu Bokura. Agya Nkrumah kasa firi he? Atosu Bokura. Atosu Bokura so. Agya Nkrumah mi ti o. Ɔgɔrɔ se Nyankopɔn nko wɔ ɔteasefoɔ yɛ kwa. Nyankopɔn nko wɔ ɔteasefoɔ yɛ kwa nokorɛ. Maame ɔhyɛ no kwa na biribiara. Oh, kafra. Eh, saa bere deɛ mma nsi ano mi. Maame, eh, o so pɛ so hu agya maa nso. Eh, okay. Eh, okay, said Kofi eh, Chei uh, from Holland. Eh, Ahinsan. Okay, meba. Eh, former head, headmaster. Ahinsan, okay. Okay, meba. Eh, eh, the birthday, okay. Agya maa nso no, ɔne me a. Nyɛ hwee. Agya maa nso no, ɔne me a. Meba. Ɔfiri ne honhom mu ɔhyira wo. Ɔnyɛ wo kɛseɛ wo a ɔma me afei mɛkura mosak kɔdi dwa mehunu bi da kɔsi sista bi nneɛma na ɔma me ne me ma aduane da koro mekɔɔyɛ ɔka kyerɛ me sɛ ante mesɛ ɛnɛ mema wo nsi nneɛma no mesɛ adɛn Ɔse me sɔfo se wopɛ sɛ onya me nhyira hmm. na da bia wobɛyɛ saa adeɛ no wobɛgye me ne yɛn nhyira no firi yɛn nsam nti nneɛma no ma wonsi bio na mefiti yɛ a mefiri ne fie hɔ na mekɔ no fi sɛ mema nyina ni da me so sɛ mefiri hɔ kɔ a wobɛdidi na meduru kwan mu na metena kwan mu sɛ awurade ɛnɛ mɛyɛ dɛn Ɛhɔ ara na m'ani da. Wɔn wɔ sika. Mekɔ fie hɔ ɔyɛ me fine. Mehoro bath house. Meyɛ biribiara, kitchen biribiara. Nti meba a, ɔno nso siesie me. Ɔma me mo, ɔtɔ anwa na ɔhwie bi ama me, ɔtɔ ngo na ɔhwie bi ama me. Hwɛ ne fridge mu na ɔyi nam ama me. Na ɔma me bi a 50 cedis, 40 cedis. Every 3 days biara mekɔyɛ washing. Na mekɔɛ na ɔka kyerɛ me sɛ Fiti nnɛ korɔ ma mensi fie hɔ bio na ne sɔfo sɛ mebɛgye ne nhyira. Nti na meba a meyɛ saa neatness no. Me clean hɔ no. Mepɛ nhyira me nso mpɛ sɛ meyɛ sɛ wɔn mo. In fact, ɛhaa me bɛtena kwan mfimfini aa. Hmm, maame ɛda ase na yɛka sɛ ɛdi akyire a ɛsu no bɛdɔɔso. Mebɛɛ fie na meka kyerɛ mema ne hu me ɔmo sɛ hmm. ma adɛn na deɛ ɔba ntɛm Sɛ nipa som ɛsɛ sɛ sei ne sei ne sei. Na da ɔsoro nyame a ɔhyira nipa na ɔma nipa ahoɔden na ɔhwɛ Israelfoɔ no meda me haw nyinaa na menim sɛ me tam bɛso. Na nyame ɔnhyira wo. Ɔnhyira wo ne nhyira FM foɔ nyinaa. Awurade mfiri ne honhom sɛ w'ahoɔden asa mpo a Onyame ɔma wo ahoɔdene. Sɛ wo nkwa nso ate a, ɔno ɔma Ezekiel nkwa nna so te yi a, ɔsan de bi ka no ho. Ɔmfa bi nka wo ho. Meda wo ase. Meda wo ase. Ase da yɛ media. So yɛ da ase pii. Na na. Saa bere yi, tɔrɔ bi a me kunu tie nhyira paa. Menim sɛ saa tam yi. Wasɔre. Sɛ ɔnam po obi a. Ɔbɛte deɛ meka nyinaa. Nyame nhyira wo. Ɔkɔ a mɛkyɛ wo ntoma baako. Ntoma mo na wode kɔ. Wate? Mɛkyɛ wo. Wate? Eh, sɔfo ɛwɔ ha sei, Methodist sɔfo, eh, saa me no kasa yi, N'asɛm clinic ɔno ɛne ɔwɔ aso ase ɛhɛn ɔno ɛwɔ ha se ɛɛ sɔfo ɛyɛ maame yi ɛna amanfoɔ dɔm no a ɛnam ne so ɛma no ɛɛ ɛsɛ ne nsa akɔ n'ano ɛwɔ ha nom yi ɛna ɛyɛ bada jona ɔno sɛ jona ɔno deɛ ɔno ɔno na yɛsoma na wankɔ no ɛhɛn akɔhyɛ ɛyi ne ɛɛ saa bere yi ɛmaame ebegya akwan ama wakɔ na saa bere deɛ aduro no. Na wɔsɛ ɔto nwom baako to nwom baako ma yɛtie na ɛfa bie kwan. Adum nyame meyi me deɛ meyi wayɛ o ɛsɛ sɛ meda awa wase o ɛsɛ sɛ meda Ase boafo Onyame ɛsɛ sɛ meda Onyame mefiri me honhom nyinara o adom ɛsɛ sɛ meda Awa ase twɛdiamfo Onyame ɛsɛ sɛ meda Ɔhene meda wase mmɔborɔhufo agye ɛsɛ sɛ meda Awa Omo ɛda ase pii ɔmo nyame nhyira wate nyame nhyira wo maame kɔ ɔma sɔfo akɔ aba ɔma sɔfo kora akɔ aba ɔma awerɛhɔ kora ka sɔfo ɔma sɔfo kora akɔ aba ɛsɛ kɔ ɔma sɔfo kora de ama tie sɛ ɔma no ɛtɔ ne bɔtɔ mu de ɛsɛ ɛde yɛ ebi deɛ ama yɛ maame ɛɛ mene sɛ anɔpa yi ɔma nkurɔfoɔ ɔma m'ani suo kora aba. Ɛyɛ sɛ asɛm no koraa no abɔ abɔ me efusa ɛwɔ hɔnom na onyame nku ho a menku ho onyame nim ɛkyena asɛm wo deɛ wonim ɛsɛ bi ne sɛ obi so deɛ koraa ka ne deɛ a ɔse ɔno deɛ ɔkɔ nankwaase kɔpɛ nkasɛɛ ne ato aguo no na ɔde aba fie ɔno nso maame no mene ɔno nso ɛbɛkasa ɛwɔ hanom yɛn nipa mu akɔ aba na ho te sɛn nyame adom yɛ ho yɛ yɛde nyame ase afi ayi ehyia dadaada afi afi ne yɛhyia afi nyinaa yɛhyia yɛhyia yɛ na ɛnɛ yɛhyia yɛ di afi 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 na yɛhyia ɛwɔ ha nyame nipa bɛrɛ ne na yɛhyia no pɛ yi anɔpɛ ɛyɛ asamase methodist asɔre musɔfoɔ na yɛhyia wɔ anɔpɛ yɛ yɛde awurade asɛm ɛbrɛ wo Nnasɛm clinic ɛbrɛ ɛna aduru saa bere deɛ megyae akasamu no de ama wo na saa bere nso deɛ nyame nam so ɛde ma wiase afɛ no nyinaa no ansa na yɛmmɔ mpaeɛ ma yɛbɔ mpaeɛ deɛ ɔbɔ mpaeɛ ma maame no ɔbɔ mpaeɛ nyame yɛda wase yɛkamfo wo hyɛ wo.